kapatid at mga mahal na enuanom ansana ya bɛhyɛ yɛadesua yɛ ase no mepamokyɛw ada mama yɛgyina yɛnya ahoboa na yɛmmɔ mpaeɛ. sama-sama po tayong mananalangin. Te mpamokyɛw mama yɛgyina
Yɛnsiesie ho na yɛmmɔ mpae. Yɛn Agya a wɔ soro, ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya, yɛda wo ase bebree sɛ woahwɛ yɛn so ama ade pa akye yɛn. Woagye yɛn afiri asan ne akwanhyia nyinaa mu. Abɔ yɛn ho ban ayi yɛn afiri atɛtɛ ne wɔhaw mu. Wɔn animuonyam ne ayɛyie kɛseyɛ ne wɔwurayɛ yɛwɔ dea. Yɛda wo ase bebree sɛ abere nyinaa wɔyɛ yɛn mmoa. Yɛsrɛ wo sɛ kae wɔmamfoɔ na abere nyinaa ma yɛn akoma mu nteaseɛ ne adwenemunam teɛ a yɛbɛtumi de ayɛ setie ama wɔ mmara nsɛm. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛn ahɔhoɔ a wɔretie wo nkyerɛkyerɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi de adi wɔ mmara nsɛm so. Yɛn nkwa no nyinaa kae anuanom nso a ɛwɔ ɔhaw ne amanneɛ mu. Wɔnkotoo ne nidaasoɔ ne yɛawerɛ akyekyere. Deɛ ka yɛn nkoto srɛ wo ne yɛn bɔne fa kyɛ nso. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn mmara atoɔ kyɛ yɛn sɛdeɛ de akyɛ wɔn a wɔafom yɛn no. Yɛsrɛ wo sɛ ɛnyɛ yɛn totwene ɛberɛ a yɛwɔ ahohiahia ne amanneɛ mu. Wɔn animuonyam ɛmaneneyɛ owurayɛ ne kɛseyɛ yɛwɔ dea. Yɛsrɛ wo sɛ mpo yɛn boa yɛn aberɛ ne aberɛ nyinaa na yɛtumi ne wɔ mmara nsɛm so. Yɛsrɛ wo sɛ kae yɛabusua, yɛmma ne yɛadɔfoɔ. Sɛ ɛyɛ wo paa ɛberɛ sɛm no, yɛsrɛ wo sɛ frɛ wɔn nyinaa na yɛgyina yɛntumi nsom wo wɔ nokorɛ asafo kronkron mu. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛhunu wɔn nsɛm ho ahia na yɛgyina yɛtumi atena bom asom wo wɔ kwan pa so. Na yɛnim sɛ abrabɔ yi mu nko na nyɛ no nko mu ne yɛbɛsom wo. Mpo ɔwɔ bɔhyɛ mu ɛyɛ wɔ daa ahenni mu yɛtumi asom wo. Yɛsrɛ wo sɛ sa yɛn mu biara da yadeɛ, sa wɔn a wɔyɛdeɛ no yadeɛ, sɔ yɛn haw ano ma yɛn. Ɛnnɛ dɛn yɛgyaa yɛn ho yɛhyɛ wo nsa wɔ basa kɛseɛ mu. Ɛmu na yɛgyaa yɛadesua ne wotene nsɛm a yɛbɛsie nyinaa hwɛ. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho wɔ wo dɔba Yesu Kristo din mu. Amen. Kailangan mo ng kaibigan, halin mo kami
asomdwoɛ free agya Nyankopɔn ne Awurade Yesu Kristo. Entina yegyina akoma mu ebio ye ne nnuanma ye free members Church of God International. Eda Awurade ase sa ye ne satumi aka kwanya pa. Yesi yebesia Nyankopɔn ne nsɛm na nanwumere na nedai. Le wakan ye ho na da ne ye brother Eli Soriano and brother Eli yenchi akoma. Enuanom amunyina jo yenchi akoma munyina. Na ye chia ya ho nso aseda enka we Nyankopɔn se ye wa kwanya pa te sei na another asemuti a ye share boss ye besia no said asofo no sie no mo se gidie na gidie ya ade a wani ntumi hunu a wo mu ahotoso na wo gidie na America asofo no se wo Nyankopɔn ni gidie firi se wo Nyankopɔn betumi ahunu ade gina na ye ne gidie a FILIPINO asofo no so anya na obetumi abosa wo fa no so amaye ya de ne Henry Hanegraaft gidie da ya freno Bible answer man ase gidie ese ana entretre yesi wo Nyankopɔn wo gidie ne ni Twerɛ Kronkron mu arose nipa aje wo Nyankopɔn na wontumi ihunu no no di so obaye ne ma wo Nyankopɔn na hwa won bo wo Nyankopɔn hunu ade gina wo nipa gina fidan kwama mu eno nti wo Nyankopɔn na hu hia so wo nya gidie monhwe ye na da tro nkyerɛkyerɛ ase wo Nyankopɔn nim nipa gina when ma de gina fidan kwam nti no hu hia se wo Nyankopɔn benya gidie kyerɛ sɛ wotumi hunu biribi a ene wo no hia gidie afisa won gidie ne sɛ gidie firi nneɔma a wo hunu mu na ye atoro ne enada adwene a enipa wo fa Nyankopɔn ne nsɛm ho masenya bɔ Hebrewfo nwoma ne so bio atidu baako kyemu baako ne yatoa ya Adesua yi so nne na afi gidie ne ade a eni da so ho ahotoso ne enneɔma a ye hunu ho adansegye na ofa atwato mu no wo gidie anu yemu no ahorom na saa asofo di ne gidie ne nyina so egina na yenim ne nsema wo mo kan mo se na gidie ne ade a ne da so ho ahotoso ne enneɔma ye hunu ho adansegye na warmo de yesane se wo Nyankopɔn hunu ade nyina nti no wotumi nya gidie ye ayentiase ye mfomso fa Twerɛ nsɛm no efrise ya ka ne yie wo Twerɛ Kronkron mu se gidie ye enoma eni daso ho ahotoso afa gidie ne ade a ye eni daso ho ahotoso ade a wani daso no awo ahotoso efrise wo mfa wo ho enhye brebi a eni nyinaso na se woni ahotoso biribi mu a wonfa wani ntoso arose wani da biribi a wani daso so arose wo ye adwuma na adwuma a wo ye no woni mi se bosome ne mere na wie ye no ye betua wo ka wonsa beka wo bosome ye ketua ye ne bota ye nti a wo ye adwuma frisa wo wani daso ne se wani daso se wonsa beka ketua bi na adeti na wani daso se wonsa beka ketua arose woni mi se adwuma kua wo ye mu adwuma no ana woni mi se woni ku a wo ye adwuma ma no na fa ku a wo ye adwuma na ye betumi atua wo kanti owo ahotoso enti eni daso no a wo nyina so arose wontumi mfa wani nto biribi so se sika beto afiri soro ade na ye wo nyina so se sika betumi ato afiri soro ana ba bia woten no ewiemhyen biara metwam wo fi ho no akase bia ewiemhyen betwam na sika afiri soro aba begu fam arenti wonni santi no wonni se sika ntom firi soro ma megu botom nti no wonfa wani nto biribi a
eni nyina so te gidie ni ade a eni da so ho ahotoso Tagalog kasa mu yesi gidie ya ade a ye ni da so ho ahotoso eni o ma ye twen ho ahotoso na anase ne eni o ma ye hunu ho adansegye de di ho adanse yese ewo biribi wo hono mo yentumi hunu na so wogidie no wogidi na se wo hunu krampo a wogidie fisa wa danse saa de kodie no a ehunu no a wa danse na sofo no de wa mu hunu hwe ayemfomoso entene awotene Thomas de enti ma ne gidi ye ne se ohuni yene di wa dance yese aye Kristo se yanyane Kristo afiri awufuo mu na wohunu ne nsemu nadowa ana wohunu ne mfimu mpia mama menkenkan na enede ya semtini yentoa so Yohana ngoma ti aduonu enchemu aduonu num ana asuafo ne se no se yehuna awurade na toma ka kyerɛ won se samahunu ne nsɛm nadowa no anan mu na mamfa mensa tia manka nadowa no anan mu a mere enyinni na ɛno akyiri na wɔtwe ana asuafo no wɔ adamu bio na toma ka won ho na Yesu bai enso na apono no mu atoto na obegina won fifini na waka asomdwoɛ enkamo ana afi wose Thomas se fa wonsa tia braha na behwɛ mensemu na fa wonsa bɛka memfimu na enye ochinyagifo na gidi na Thomas bua se no se mawura de na menya nkopon Yesu se no se Thomas se wokuno me inti na wagye adie wonhwɛ yen ayefa na Thomas gidi efiri bae okunu ne nsɛm wan ne mfimu mpia no wa hunu se wa ebra Awurade Yesu Kristo nyane fira wufo no wa hunu na so obra asunyafo no ababo na mane no wase menyini na wase se mahunu ne nsɛm nadowa ne mfimu nadowa no amenyini hanggang hindi ko nakikita yung se wokunu se wawu Thomas hunu Awurade se wawu no wada afiase ana yabo no wase nuemu niya ni Jesus. eti se mahunu adanse amenyini ene de wakaye na so Awurade Yesu Kristo ede kyerɛ no abra wokunu adanse no ewom se wa hunu Awurade no ankasa mu se o nyane frɛ awufuo mu na so ohunu adanse a kyerɛ sɛ wone Awurade na yakasa no ohunu ne nsɛm nadowa ne mfimu mpia to wakasa Awurade menya nkopon na Awurade bua se ne sɛ Thomas sɛ wohunu menti na wagye adie ano nti gidie efiri adanse a Toma ehunu ye nanso abura Awurade nyane frɛ awufuo mu ankasa de wa ehunu na momo hunu ho adanse sampa eye Kristo ne gina n'anim rekasa no ono na wo hunu ne sɛ wawu na afi de wote ase wa hunu adanse gye no edote waka sɛ mawura de na menya nkopon na sɛ wa hunu menti na wa die enhyira na wana wo hunu ye eso na wogidi na adie ne adanse ne ye ne ma yentumi ihunu oso ye wo ho adanse gye Erotina Hebrew for ngoma eti du ba ko nchemu ba ko ese
na afi gidie ni ade a ye nani da so ho ahotoso ne enneoma ye hunu ho adansegye enneoma ye hunu ho adansegye na yenya ihunu yi abra Awurade bo so ne asase ne ye hunu na so ye gidi se wenyankopon na bo ye firi se ewo ho adanse e de ene ho adansegye adanse ne ye abodi a ye hunu no wankasa mu afato wakunya kunya na se de obobo akunya no wo hunu na kura no a wo gidi se obi na ye oye na ye di ho adanse ye se abode mu nyansa pe Nyina so de ye kasa biribiara nsi abra ni nyina so no Twerɛ Kronkron afam na ye nokore biribiara mfiri makwa anam biribi so na biribi ba biribiara ni ho a ɛwɔ ho a efiri eno ane pem anaase enye biribi na ma no ba ye biribiara ni wa esi a eni de efiri na abra na me wo class 5 awo suku ahyase mu na mesua yen ne datumi ne nyamesu wo hunu saa ne omano nanso wobate aseye na obehunu wobenam enioma wenyankopon aboso ahunu na se wo hunu ne kurampo no a obetumi age no wadi efrise wo hunu adanse no wo hunu adanse ne sampa wote yase wo hunu sampa wenyankopon wo ho okwa me betumi afa so ehunu ho adansegye enioma wabono wodi ahwewiem sa wo hwewiem abehunu so obi na boye mama yenkenkan enyom eti dunkron enchemu baako Twerɛ se osoro kanyankopon ni monyam na wiem kyerɛ ne nsa ano adwuma ewiem osoro ewiem a yehunu no eka wenyankopon da tumi ne nyamesu akyerɛ bapem na wonipa biara no watumi susu osoro kwansini dodo da osoro ne asase ntem biara ntumi susu ye na atirikyire nipa tumi koye no wanam Hubble Space Telescope so na ehunu ye na JWST ano ne afidie anasa telescope a ano den na wa hoɔden pie wiase nanya na kwansin dodo efiri asase so kɔhɔrɔ me ye emfrinhyia apepepepem wa haya kwantu mu billions na wodwene wompa unnuru ho han emfie kyerɛ sɛ han akwantu han
America tuo wa afimu na we mu da yenimu da wapefe se han akwantu munutu kwan han mu a seconds ba ko be otwa kwan si mampem mpem ba ko ha mpem wa ha di owatwe nsia ye 300,000 kilometers seconds biara arete se maba ko mu no ha an betumi chiri na mfe bebere mu ampa mu twe na se 13.7 billion light years afewa mu behunu se okɔwie mu a ye edi Onyankopɔn da tumi ne ne nyamesu ho adansie adana ne da tumi eresewu tumi hunu wasoro hye wayo sɛde atwerɛ kronkron no sie no ɔsoro ɛwɔ hye ɔsoro ɛwɔ ne nsusuwɔ bama yɛnkenkan na kwasɛm no enwometi dunkron enchemu nsia ase na de frɛ wɔ ɔsoro ano na ne kini koduru asase ano ho na biribiara enkura ne ho infri ne hye ano na de frɛ wɔ ɔsoro ano na ne kini koduru asase ano nti abode mu nyansa pɛdi hiafo no ɔmo big bang nkyerɛkyerɛ no ayankwase ne jimie nkyerɛkyerɛ sɛ wogye twerɛ kronkron di a wonam famu nneɛma wɔ ne hye nneɛma yɛde yɛ ne wahunu ɛwɔ ne mpɛmpɛn so a eduro ɔsoro nneɛma ɛwɔ ne hye yene de abode mu nyansa pɛdi suafo no ɛka to us na sinasabi ang kanyang labasan mula na yewo wie na twerɛ kronkron no eti ho adansie se na di fire of heavens, although it may seem that the heavens, the universe is without end, as it is the prayer of the Catholics. World na di fire wɔ soro ano na ne kini koduru asase ano ho enti ɔsoro going uhuna kama yɛsɛ eni awieye from the end ohwɛ awie mu of the heavens, and his circuit and asa na di fire wɔ soro ano ang Diyos ang nag na ne kini koduru asase ano ho na biribiara enkura ne ho infiri ne hye no Onyankopɔn ahyɛ sɛ adeɛ biara nya ne hye monam famu nneɛma nyinaa adeɛ biara yɛhunu wɔ ne hye danso esane sɛ asunti abode benya pɛdi suafo deɛ ɛho nkonta pɛ no Wobɛtumi abuo wohwɛ ewiem a ewiem anaso wɔ soro nkama ya sɛ wɔ soro inin ano anani ne hye na so anuano twerɛ kronkron sɛ wɔ soro wɔ de hye ɔsoro wɔ ano a esie na ɔsoro yi Nyankopɔn sɛ wɔ ne hye na so wɔ nipa ntumi susuwo no yedi ho adanse sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ daa tumi anama yɛhwɛ ankama yɛ sɛ wontumi mpo susuwo anani hye anani anu buo no wɔ Nyankopɔn de ɔsɛ wɔ hye ɛwɔ ano ɛwɔ ne hye Nyankopɔn de betumi asusu enipa na entumi susu nti wɔ soro nkwampo di wɔ Nyankopɔn daa tumi ho adanse mama yɛnkenkan nwom engoma ne bio eti du nkronche mu ba akɔ sɛ ɔsoro ka Nyankopɔn anim wɔ nyam na wiem kyerɛ ne nsa no adwuma ano nti ɛyɛ Nyankopɔn nsa no adwuma
ɛyɛ Onyankopɔn nsa na bɔ wiem ne wɔ soro a yɛhunu sɛdeɛ obeto na dwom no and all its yɛmu fɛ nyinaa yɛnwanwa na ɛfɛ dada wo tumi na wahoɔdene na wo mane ne yɛ adi my soul, my Lord, my God, to thee. Rade me nyankopɔn na me krato dwoma rade me nyankopɔn yung kanta na yun. Yung ginawa ng Diyos nga nagpapahayag na kung gaano siya kadaki. Sumahuno nyo mo no. Eka Onyankopɔn ensa no nyuma. Onyankopɔn no nyuma. Eka ne kɛse. Ye wontumi nsisu. Nti Onyankopɔn tumi. Wontumi nsisu. Wontumi so nte so. Ye ne bota ye nti a Romanfo nwoma eti baako nkyemu aduonu no. Asɛ ne nneɛma a wohunu bi te sɛ ne daa tumi ne nyamesu no yɛnom yɛ nneɛma afiri wiase bra wɔbɔ afiri bra wɔbɔ wiase no ɔnam nneɛma a wayɛ no dada no so adan adi pefe ama wɔde adwene hunu mu kyerɛ ne daa tumi ne nyamesu enti efiri ne yabomu ne fridie Onyankopɔn ayemu no ebedi ho adanse a kyerɛ wo sampa Onyankopɔn te ase na sɛ wo no wo hunu Onyankopɔn pekora no a ye wa adanse a kyerɛ sampa Onyankopɔn wo ho na sɛ wogi biribi a ani wantumi hunu di kora no a saa de kode na wani wantumi hunu no ɛwɔ ho adanse ye ni ade adi ho adanse sampa Onyankopɔn te ase ye ne de na Paul wo ka kyerɛ wɔ Hebrifo ngmati du baako anchemu baako sagide ni ade ani daso na nneɛma yɛhunu ho adanse gye na sɛ wonyanya adanse a sɛ wohunu a wohunu sɛ ade kode no ho adanse a wobenya gidie na sɛ wogi biribi di na sɛ wohunu ade kode ne da na sɛ wo ade kode no ho adanse a ɛno kora tumi ma wo gidie no ntia nuanom de me gidi sɛ gidie ase kyerɛ no a twerɛ kronkron no kyerɛ no ne eniyama wo hunu ho adanse gye saade kodie no wo ho emfato ho adanse ya baako a kyerɛ ni me wodan mu ha na yembeye basafad insia ya wonoma binim wodan mu ha wontumi hunu afese mframa awadam ha mframa ya home koyemu no eni pampan eni brasuo na so adeti na megidi se mframa wadam ha metina baboro don hwere baako na se mframa ni hayi a sanka mentumi ntenase ka semanum kura mam metome se wotenase semanum na wonya mframa home a waadwene besei obedi dem se wa ngu a waadwene besei semanum nkwa wo hyedam na se mframa ya home koyemu bi ni saa dan mu a semanum na semadu ahwa obewu abra wonya mframa pa ehome ade na mepa akyere eversa ye no kwasem abodem nyansa pa Adesua wonim eversa yawo mframa a ya home koyemu
So wokɔhyɛ dan ketewa bi mu na sɛ dan no mframa ɛni dan no mu a wobɛwu wonim baabi ko gas chamber wokɔ America man mu a wɔn yɛ bɔne yɛ kɛseɛ no wɔn ma yɛ nyamera nsɛm no na wɔn aso twɛn ne sɛ ɛbɛkum wɔn yɛde wɔn kɔgu gas chamber anaasɛ dan yɛ mframa bɔne nko na egu mu ɛhɔ na ayɛ carbon monoxide carbon monoxide and carbon dioxide from a bone in one gum as from a papa oxygen ni bia nko nipa no betitu ho saa kapem se obewu eversam from a papa obehum yakɔ mu aye oxygen no e bi ni saa dan mu na so me bia ye ha ediem from wa ha me na me nyonko na waka me ho na ototo me mfidie ma me no de di one dance from our dam ha me nwuye me nyonko no so nwuye de ye di one dance from wa ha saara so na di nyankopon ho adanse e de na di wo nyankopon ho adanse se wo nyankopon te ase ene o ma wa bɔ no nyankopon ne o ma wa bɔ ne da ne da tumi ne nyame suadi enti ye ne gidi ase kyere enti sa wo bɛka sɛ wo nyankopon tumi nya gidie ana wo nyankopon ne gidie sane sɛ ohunu ade yina nti nyankopon ne gidie hwɛ Thomas ohunu yansa na wo ba bɛgye adie onya dansi in something which is not seen, but you believe because of the evidence of the things that is not seen. Faith is the substance. There must be a substance. There must be an existing proof of the things hoped for. And the evidence that can be seen, that will reveal the existence of something that is not seen. Now, faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Tanyo, yan ang pananampalataya. Katunayan ng bagay na hindi nakita. Ano yung katunayan? Yung katunayan ng nakita mo. No? Ano ang katunayan? Yung ginawa ng Diyos, yun ang katunayan na may Diyos. Matalino. Na wadi di wada sese honhom wo ho enti gidie ya de ni da so wan wotoso ne ne ma yehunu ho adanse giye efato wo hwewie hwa wosoro abode hwa wasrane na hwa abode ahodo wo wiem hwa asasi sade asetie wo wiem eno nko andi ho adanse a kire wo se wo Yankopon te ase wa na ka kyo se we erum nyina free big bang entire kire so na bae kwasi aban ben ban huhu ben ade a ye hwe esi dem be ye kese ena no aka to mu na yeyire ye ena epa ye na dane hydrogen ne helium kwasi asema akwa ubesi dan watimi abubiri bi eni anu bu ade a ye hwe ade a ye hwe yo ade a wusi eni ho esi detime yeyire ye ka to mu na atimi abo ewi ase kese ne wie se Yankopon ni ho na honam fam ye yade a entumi sida anya se bi etumi si se sa big bang enkyerɛkyerɛ no ɛyɛ nkyerɛkyerɛ gimi ne nkyerɛkyerɛ hunu obi biara obɛgye sa big bang nkyerɛkyerɛ yɛ di wo gimifoɔ mpo sɛ de ɔtwerɛ saa ngoma no wo so gimifoɔ de yɛ hunu bi da wo de fa wa adwene yɛ adwuma fa adwene ne ho asɛm okwa be na be fa so abane se na be ka se big bang nkyerɛ no aya nkyerɛ se ade kase ye hwi bi na no ye na ka toa mu ene pai ye ene ma ye mframapa na ade a ye ntumi ensese
Adeɛ ni anubuo. Adeɛ ni anubuo. Adeɛ wotumi sese na no aka to mu na yire na pae. Na hwan na ka to mu. Nipa da sani ben na Onyankopɔn ama wadwene odo netema. Obaka to ma yire apae. Hwan na ebe to adwene se yan kan to ni yan yire ni yan pae. Hwan na de sa adwene ne beba. Eja na anase enna no. Atode abusuam pomo nya baako. Hwan na to sa adwene no. Hwan na ka to mu na afiri ya wo. Afei na hwan na beka to mu se mpai. No kore. Abode mu nyansa pem nkwase asem sa big bang. Enkyerɛkyerɛ na se ewiase ni fra de kɛse ahwi mu no. Jimie enkyerɛkyerɛ. Adeti na jimie no nkwase enkyerɛkyerɛ. Ubesi dan no waka se ade kɛse ahwe. Ubesi dan na ade hwe. Ade eni ho. Ade hwe ye ka bom. Ade we bi ni ho yetumi ka bom. Omunko kama yenti ade kɛse ahwe bi na eno waka to mu na yeyire ye na pae. Wa na ka to mu. Ena ayeyire ye na ka to mu no ena pae ena my hydrogen ema mframa hodo ne helium ena ema osrane ena bo wiase mai sa wo gidi se sa inioma ya de kase ahwi aka to mu na pae na ma hydrogen ne helium na wa dwene ho abode mu nyansa pam no nyansa yenim se mframa egumu ahodo wo emuduro ne dodowo ne sumu sa wo ko wiem a ye wo enyama wo wiem nyina te ase no emu wo ha mu nchichemu adiosia eye hydrogen na de ne nya helium ade ne nya hydrogen hwan na ma sa mframa ibaye na ade pa ye na ma ye nya mframa hydrogen ha mu nchichemu adiosia ene nya helium ene nya mframa pa ye ho mekoye mu ati ai ha mu nchichemu aduonu baako hwan na ka to mu akwanhia so na nam ye na ka to mu ana eye nkwasiasem wanu ni gidie eni nyina so biara ade hunu wei ne nsamfun eni gidie nyina so nso opa abode mu nyansa pa dance ye me wo bi ma mbinimiri bi e wo wiase na mani abode mu nyansa pa de suafo nyina to nchia ono danchembo ya ade a aka totom say wiase ya wo danchembo diamond danchembo aka totom ayeyere na yeni ade biara wo wiase a nipa ni mu aka totom sene danchembo mu ahode ne emu nioma wo aka totom efrasase ase agimfrin hia pepem na danchembo atumi aka totom tese aya oba hem Elizabeth na danchembo esi na henche so ne wiase danchembo kase baako ana mahu di esi na henche ne so no ansa na sa danchembo beba wiase no aje emfie beboro apepepem ahasa asase ase na katoto mo frese se de be ya mo betumi anya adwene bia fa kwa danchembo fa so baaye no te se aye carbon atese bidie asa ko tare awase ye katoto mo ne ye mia so na katoto ne ye mia ne ye katoto ne ye mia na afi efa wojamu Intebra ye miya no ebefa wojamu ansa na timi aba ye danchembo intebe jimfrin hia bebre ansa na danchembo timi aba ye danchembo anyi obi na ye bresuo no akese mu na ye na ade eno ne ade a denepa danchembo eno ne ade a denepa nipa nimu
Abrana me sua bode mu nyansa pe honim die no ade me di kan sua ye denkyembo what is denkyembo bi apai pen what is diamond apai pen big bang ntirekire baaya ye se biribi na ka toto na yeyire ya na no mu paaye e paaye abo wiase amaye ye eni abode mu nyansa pe nim die enye se biribi aka yeyire ntie be pai ana ka toto mu ntie be pai mo hwe to paaye ya ka hye biribi mu no se biribi akoka ento and se biribi akoka to paaye ento sa to paaye betumi ato a agetumi bi a watu paaye na bond ne so ne betumi ama no ato anase atomic bomb aya to paaye na to ya Nagasaki no biribi ahwadene ne bi hwe horom na ma ne paaye sa to paaye no ekum nipa baye empem wo ha aye wo bi na ma ne paaye hwe denkyembo aka totom aye yire hwana ka totom eno amu na kan ho totom obetumi apaaye de utumi nsa denkyembo so betumi asa denkyembo a agye wo de ha ma mu eduru pa ana biribi eso sene no eboso denkyembo no amu etumi mfiri won ne bere suwo tebia mu nsai na oni kwa wade big bang ntirekire yi baaye no esane se one person wo bagye di se ye Nyankopon na boss ro ni ati ene yakobo ye ntim de ntirekire fon aba ena nkwasiafo te se wo mo nso wagye di bi te se Charles Darwin omode ba na omanya Jimmy form omo nso wagye wo mo de bi se ebi te se Charles Darwin Jimmy enko a ena egu nkrofo itiri de omo kana mutumi ni ho adanse menya abode munyansa pa di suani minko suku nu echire minko suku inuru echire na so metumi adi ho adanse fitwira kronkron mu se sa big bang ntirekire no mo chechire wo suku mu eye kwase ntirekire ye hunu ne so jimifo da wo wiase se ade kase hwe obeka abomu na ade eni ho eno mo kan ye yire ye na pa ya na bo wiem ma yen na bo soro na bo srane na boss roma na boss ro kase na Abraham nom Isaac nom Jacob nom Samson nom wo mo nyina ni papa o omo bo bra papa mo gye Nyankopon di na 8 years nkrofo no yese Nyankopon ni wona ye Nyankopon di ne die na nsen no wo mo ba o omo ba ye mfirinsha ha numpo mai no kwase me wo mo se mo 8 years fo mo nye Nyankopon di ne mu sa mu gidie ni mu nya firi mfa mu nyi bebia mu nya firi ye efiri asem theos mu asem theos trese Nyankopon theos trese Nyankopon na sa wo de a ehye theos na se wo Greek kasa mu a trese wo ma wati ya de ye no kore enti theos eye Nyankopon enti wona omo ye theos omo ye theist no omo je Nyankopon di kese yermu ye nipa ya je Nyankopon di e wo sa wo de a ebe hwe no ma e ma ye atheist kese omo nye Nyankopon ni ana ma omo nya atheist gidie momo gidie am wo Nyankopon ni ho mo gidie no kese mo kura mpo sa firi wo Nyankopon mu se Nyankopon ni ho a wo si den kase wonye Nyankopon di wo se nchini ni ho wo si de gunu se nchini ni ho enchini wo nti na wo se enchini ni wo de wo mo ne se bi ni wumu enso ko kavita nchini pe wo wo se Nyankopon ni wo nti ye fra wo se obi a wonye Nyankopon ni na as kwan be na asem 8 years afa so baaye efri asem Nyankopon mu ese ne Nyankopon di ye tena so baburu mfinsha mpempem Nyankopon di ne baaye nyanne na wianku na wan mu wia mo nye Nyankopon nie no musi de ka se wo Nyankopon no munya jimifo sa enkrofo yi a o se Nyankopon ni wo mu di me Nyankopon atem Nyankopon no a ye de anidie ma no mo sa ni pe ya mo se Nyankopon ini ho no ana mo nyi se Nyankopon te ase no mu di na tem mo ani enwu ade
mummuade wo ma me wo kra ntumi na tem ne Nyankopon a ono bo soro ne asase na obedi na tem hwe osoro ba ye nyenne ewiem ba ye nyenne atena ho atere na wo ya ba kasa Nyankopon ni ho wo se Nyankopon ni ho se wo kasa dankyambuo ni wa dankyambuo ni mo na se sikakoko ni mo frise bi ni wo munti na wo ni bie wo se Nyankopon ni wo frise pe na wo mpese obagye di se wo kasa nkini ni wo kasa sikire ni mu a wo ni bie ti na wo mpese obagye di na so nkini wo sikire wo ano ni asema wo mo ka mo se Nyankopon ni wo adetira every sam pase wo Nyankopon te ase efiri ni pass fire abakosam bapem ye mre yi mu eyade a wo firi tetentere de se Nyankopon te ase eyegidi a wo mo na abo wo mu tirim de baaye esane ini enema Nyankopon ne mamfo wodi nkan hunu ye Abraham Isaac Jacob no won mu hunu wa dance gie bi a kyero sampa wo Nyankopon twede yampon biti ase na se won mu hunu wo Nyankopon pen kram po a won mu wagidie every say gidie ye neama ye hunu ho dance gie omu hunu wo Nyankopon pen na so Abraham hunu dance ye kyero sampa wo Nyankopon te ase e ka kyero Abraham se Abraham obanyi obawo Abraham ne Sarah nyina omo sresere every citizen no mo bisa se na madi finsha wo hayi na meba wo na mesi den na mawo mama yanken kan Genesis ngo ma ti dun watwe nche mudumi no na Sarah enti Sarah sre ni mu ka se manya wi abrewa bo na mewura enso aba akokore yi na me nya energy ye Sarah ofreni ni kunu se ni wura adeti na Sarah sreye every so no wadi ba ye mfrinhia wo ha Sarah so na tie wo Abraham tibia mu na munim se ye ya de ye Kenya nipa pusu nipa ade na adeti na wo besere abra obofo no ka se wo mo babu adeti ana wo sere ye adia eye nipa Kenyan ada ye ni mu adia be ba nipa mu prekope eye nipa suban efato ya ka kire wo se wona na ba ma no a ne sinyina tutuo no aba akokora na akoka kire na ba ma se na ba ma eno na ba nkoda na ochan wanyi se ne obesero obe bisa se na beside kra na yetumi asihwe meba ma kra nsori nyina so bi na Sarah sere efrise ebia na Sarah so dwene se esi Abraham krampo ne ba ma ntimi nyina so bi na obeside mpo no matumi anyinsene enti na ma ne sere obofo ne bisa ne sa de enti na wo sere brebi ye wo Nyankopon yo na brebi ye dine ma wo Nyankopon ana brebi yo ye dine ma wo Nyankopon ebra sem no mesan ma ba wo nkyɛn bio na Sarah benyi se na Sarah nyi sane na so wo hunu wo Nyankopon na so wo hunu adansie owo gidie adati na wo gidie ade na ma Sarah nya gidie wo Nyankopon a wo hunu no wo mu wo hunu ho adansie wo nya ho de nyi sane wo yi Abraham so nya ho de nyi etumi ma na yire nyi sane ye hebedefo ngbe du baako chemu du baako gidie na Sarah so di nya hoode ne nyinsa ne ye ebra watre ne nyinimu ebra watre ne nyinimu efrise obudie wo hye no bono ono kwafo esane se Sarah gidi se de wo hye ne bono yo no kwafo nti wonya hoode ne nyinsa ne ye asanka wona Sarah aye wummu winsampo bio wetwabra de se Elizabeth Yohane Suboni maame omonso sere so ma bomre wane nkokra Sarah Bɛka se na mesiden metumi mpo anyinsene me kunu mi wuda Abraham te siapo ne ba ma kra nsore nyina so bio me mu mensampo bio na mesiden manyinsene awo na so obofo ne koye no wonya hoode ne anyinsene ye ebia ye hwe Abraham boso obenya banti
Otenka when mu se wanya hoɔden no nonko bi. Na mogunu Viagra nduro na nkrofo no mo be ma so de gina so mpotimi nye. Nyankopɔn tumi ye eno no unum Viagra ma benya akoma yade ye. Abraham wanya akoma yade wanya hoɔden awo ba. Ewo Isaac afise. Sarah atenka se wanya hoɔden ne sunonko bi. Sarah so na te wa Abraham te biye mu. Wagye Onyankopɔn di yefrese wenim se Onyankopɔn ni yatoro. Eno te ade biara Onyankopɔn kan ye ne mpo ansakra na Abraham bekunu no. Na wagye di mpo dada. Abraham ka che ne se obewo no. Wanyampo hunu sunsuanso no kwa no wagye di frese wagye di sampo Onyankopɔn betiase. Onyankopɔn no kasae. Eye Onyankopɔn no ka che ne se firi biaya wo no na kofa ako a metra wo ne so na Abraham tu kwan koi. Unim babia no wokro na so wotu kwan koi. Mama yen kenken. Hebrifo ngoma etidu ba ko nchemu watwe. Ase Gideon na wofra Abraham no ode setie firi kwa baabi adaachi obenya ho se agapade na wofri ade na wonim de orekro. Wonim babia no wokro. Na so esane se wote ne bia ne na ka cha ne se Abraham firi baabi a wo no na ko fa kwa metira wo no na mama wa yo man kese ever say Abraham efri urasa so ye no ye tetenkuro no ba kwa wo asasi so asasi so ewo ho ya twere se obefiri wo biaye na biaye ho no na ye biaye a emutima mufo nyina ya abosomsomfo Arete Onyankopɔn ka kyerɛ Abraham sɛ wamfiri abosomsomfo ne mu. Onyankopɔn ka kyerɛ ne sɛ firi wasase so. Na kɔ faako a mɛkyerɛ wo so. Ye wo Genesis ngomati dumienu nkyɛmu baako. Ti ye wo mu sɛ wontumi hunu de nanso obet wate obi ka sakyerɛ no. Eno te amano gidi ye Nyankopɔn ka so bawo no wagidi obese wo kuna dansie o free na ja sa so kwokena na sa so na bra no wo ho no Nyankopɔn ka kire ne se hwe asase gina me de bema wo ne wasefo ewo mu se Nyankopɔn a wone no kasa ye no ba hunu ne de ana wonim ne de dan so Sa gidie na onya se Nyankopɔn te yɛ sa gidie no wodi gya Isaac de gya Isaac de gya ne ba Jacob na Jacob de gya ne ma dumie no ma ne koduru mpempe so bi se Kristo bai Kristo be di hu adanse sampase wo Nyankopɔn te yɛ se waka ye kira asomafo na warmu hunu adanse wotete ya Kristo fo mu be efri ano sa abre ne bapam ne gidie se wo Nyankopɔn te yɛse no sa gidie ne betumi de agya yɛma efse ne papi gidie se wo Nyankopɔn te yɛse se ne wana wonyini se wo Nyankopɔn te yɛse nti obetumi ahwehwɛ akira kwan no na wobehunu dako a ets gidie no wana ese Nyankopɔn ni wono wobehunu fa akomo gidie ne hyase na ne pedodo no na gye wo Nyankopɔn ti na de sa gidie na hye ne pamu ye de agya want what was wo bebiri na sa wo begye de se Nyankopɔn ni wono efrinhye no mpo mai efrinhye ha no mpo mai na so nipa ni mse de yesi bunkunta mama bu mfume fa wa adwene ye adwuma ye de ye agya hwe awo dede ye gidi se awo ede na awo ennuane no bebire wom ye gidi nipa awo inflation pempem ni ye na ya Bɛka se awo ni wa wonye jimifo na wobehunu se awo hwe wokɔ nipa engoma anase ensam enkyerɛ se engoma nyina mu a awo ewo ho
Wokwa China for hinium a war one passe. You'll be on my friend is a war. Na nipa edge a woody. A faton nipa. Aqua yim campro, or cotton campro in hini. Now I say, oh, you should have one pampro. Hey, by pampro shilling and a pampro flower. Was me who pampura flower was open. Until you say, Yano Cremin, and away Jimmy for campro flower home. Campro our flowers, our shilling. Campro a Yehuda and a Uniba Dani dear. Now so Saban and Pofrim who need shilling every Sunday. And prepping near to jump and pro jump and pro man in Yini. Would jump and pro man in Yini. I will pump pro flowers. Campro no about soft flowers. Oh my yanking. I said Campro, I will should I and answer flowers. I won't tell you your war. It should have been more no more. But yeah, in free share, Kakara, I want should I. Na yet na one nakakra. Ano? Hindi ka nakakita. Kasi bago mamulaklak ang kawayan, 100 years. Pro. Hindi ka pa naman 100 years. Awo, insurance. Magnunumenta ka, namatay ka na. 10 taon na lang, mamumulaklak na yung kawayan. Hindi mo nakita. Na, ebi a difference ya waha. And I will flowers. 10 taon naman, 15 anyos yung anak mo. Na, hindi naman niya napapansin yung kasi naglalaro. Bago siya tumanda, and Campro, yung ibang kawayan, 10 taon na naman, hindi mo nakita. our insurance. By a friend shower hatchery and at your crown. Hatchery be hunubi. Yun ang ibig ko sabihin, mga kababayan. The sour ba. Natin nakikita. So we're going to probably be sour. And we are going to win young coupon. Yung napakalaking Pain. That's what they did one dance, yes, when young coupon a year, man. prueba yun na may Sherry Mosro Kakraka. And on poya dance yet, yes, will be a boy. maniniwala ka, yun ang pananampalataya. Yung And it is a wokunu dam pokranwa, obajiet, yeni ujidi. Wokunu a mua dance a cheer. it's not something. I was a gidi and ya de hunu, gidi and young quasiasem. Ano ako doon sa gumawa ng kanta na yun, naalala ko. And then I go and spoil it all by saying something stupid Na like Macasa and me say, Menina, I make a count quasiasem beside me door. una ko nang galing. Nung sabihin ng nanay ko, tatay Na ko, ade nanay ko, eti no moka se aya nkwasi asem abre mu na mi frime abre me ma me catch me papa catch me ma me so wodon. I know I stand in line until you think you have a chance to spend an evening with me. Something like that. Na asem na manya mre There's a No, what- chance won't be leaving with me. Then afterwards we drop into a quiet little place, have a drink or two. And then I'll go and spoil it all by saying something stupid like, I love you. I can see it in your eyes that you despise same old lies you learned the night before. And though it's just a line to you, for me it's true, never seemed so right before. I practiced every day to find some clever lines to say to make meaning come true. Then I think I'll wait until the evening gets late and I'm alone with you. The time is right, your perfume fills my head, the stars get red, all the nights so blue. And then I go and spoil it all by saying something stupid like, I love you. Ayun. Something
Something stupid daw yun. I love you. Hindi stupid yun. It exists. Obi se obi to na dwom se me nam na mekeka nkwase yasem bi se me do. Onua sa wo do obi anya nkwase yasem every so odot yase. Odo wo ho. Aba edo abarema edo wo ba ye wo do etesa wo ho. Kapatid, na hindi mo man nakita, naniniwala. Atoda, ehia se woji biribi a wani wantumi ehunu edi. Na se wo hunu ye kura gidi, de ntema woji biribi a wani hunu ye no edi ne frese wo ho adanse. Ever said ye di ho adanse se wo do wo ho no, ye di ja wo to so bebre asem do. And I say I love you. Efri Adam apenso ene wo ho. Adam ne ha wan podi di dwuma. Say me do wo no ye fie na nanu mapenso. Say me do. Naipasa yun. Parang yung salitang Diyos. Naipasa yun. Da sa asome tina ho akere. Na anankrofo baaya se wenyankopon eni ho. Ese ni parodo na ginyankopon di. Sa asome ifiri hemfa. Na mehwehwɛ mu amaye no. And then people no agi wenyankopon di. Na asama se wenyankopon no theos. Aye day. Well, Latin kasa mu wakasa ahoduo mu no wenyankopon tiase. Atana sa Stephen Hawking si ayan kwasi yasem na sama wadi di dwuma wa Hebrew kasa mu no. Ayan na about kire agigentwi na se nkwasi yasem wo na omokeka se wenyankopon ni wo mu nyina ye jimifo agigentwie. Sana wasi ya friends inipe ya wo mpeso magedi se wenyankopon atia so maye nkwasi yafo. Na minim obi wa pallet pampanga wasi wenyankopon ni ho. De biara me ne giye chinyi. Na ne ba na ka kire me se na ne ba na ye onua wasafo ni mu. Da de ba na ka kire me se brother Eli ma menka biribi nkire wo. Se aya won me papa ya mota agiye chinyi. Me papa se nyankopon ni ho. Na me papa ba be woru nu asem o kan ye. Ase me nyankopon fa cha me fa me bo ne me. Na ba na be ka kire me. Anko kan kire obi ya wo. Ase me papa ansa no wo be wo no ase me nyankopon fa cha me. Wanu sa ayo omo se nyankopon ni ho sa nkwase yafo yi. Jimi no wo mu jimi wo mu nyankopon te yase. Jimi na wo jimi wo ho. Na Denta mo ka se wenyankopon ni we frisa wo pesa mo ya die bera mo pesa mo ye. Se wenyankopon bera ni mo de ni die manoa. Mo wo fa hundi se mo ba ya die bera mo pesa mo ye. Ente me call London no. Wo ma twa no ka ho se ebia na wenyankopon ni wenti mo wani nyina gye wani.
enti wobɛtumi adaada nyan wobɛtumi adaada nipa no bane ɛwɔ sɛ mo se Nyankopɔn ni hɔ yɛne ɔmo adwene gyidi a yɛsɛ wo Nyankopɔn ni hɔ nti yiwo dadwene firi wo so ɛna anwenwene biribiara ha wo ho no yɛn ɛyɛ ade papa ɛwɔ sɛ wopɛ sɛ wode wo ho na wodi bɔne na wompɛ sɛ wobɛhyɛ Nyankopɔn ne mmara nsɛm ase ɛti sɛ de bɛbɛtumi adwane saa wɔ haw ne amane ne dadwene a ɛtete wɔ akoma ɛne wo bɔne a wodie ɛsɛ ɛma wɔwerɛ ahogye w'ani na ebia Nyankopɔn bi ni hɔ na so nɔkɔ asɛm a wɔ mu ne sɛ Nyankopɔn te ase na yɛwɔ ne mu gyidie ɛnyɛ sɛ bia yɛhunu no na so yɛwɔ gyidie firi sɛ yɛhunu no na so ne nneɛma a yɛntumi hunu no wɔnam n'abɔdeɛ so adi ho adanse akyerɛ yɛn Onyankopɔn nam ne nneɛma a wɔbɔ a yɛde yɛni watumi hunu so ma yɛnya gyidie sɛ ampa Onyankopɔn bi te ase Onyankopɔn bi te ase yɛntumi hunu no na so yɛwɔ adanse sɛ mpa sɛ Onyankopɔn te ase na adanse gye ne yɛ nneɛma a wɔyɛ na awie na Bɛka sɛ gyidie deɛ sɛ wobɛnya gyidie a agye nneɛma a wohunu pɛ na awɔ mu gyidie yɛn yɛ gyidie anadwene a yɛmfomsoɔ gyidie sɛ wogye biribi a wontumi hunu odi firi sɛ adekɔde a wohunu no wohunu ɛho adansekyeɛ wohunu nneɛma a yɛhunu yɛho adanse gye bɛtumi ehunu adanseɛ no asɛm nea biara ne wa abagye adanse a wani wantumi hunu wohunu adanse a yɛntumi hunu pɛn sɛ yɛn kratasɛm wo yɛhia ho adanseɛ sɛ yɛ biribi so na nam na sɛ nam atwa ho ahyia o yɛhia ho adanseɛ enti gyidie wɔ ɛyɛ nneɛma a ani da so wɔ ho ahotɔsoɔ ne nneɛma a yɛhunu ho adansegyeɛ wohunu adanseɛ wohunu adekodeɛ no ho adanseɛ nanso wohunu adekodeɛ no ankasa mu te sɛ Thomas wɔahunu Awurade Yesu sɛ wonya ne firi awufuo mu nanso ɔwɔ adanseɛ kyerɛ sɛ mpa Yesu nie Awurade Yesu nie na wɔhunu ne nsɛm nnadowa Onyankopɔn wɔ gyidi ana ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu ntumi nyi mfirim ɔma yɛn nsa mmɔ Twerɛ so no bi ntumi nyi mfirim Romanfoɔ nwoma eti mmiɛnsa nkyɛmu mmiɛnsa na sɛ binom anyi ani yɛ wɔn gye a wɔnyi nie no bɛma Nyankopɔn gyidie da ne hunu anaa magunu Onyankopɔn wɔ gyidie wotumi nyi mfiri Twerɛ Kronkron no mu wɔn a wɔyɛ nyansafoɔ no opa kɔtete Twerɛ Kronkron de yɛn nsa twerɛ yɛn nyinaa mu saa twerɛ nsɛm yi wɔ mu ɔhaw biara ni mu edipa a wɔmpɛ sɛ wɔbɛgye adi sɛ Onyankopɔn wɔ gyidie nko na wɔn mpɛ sɛ wɔbɛgye adi na wɔn asesa nsɛm no Greek kasɛm no yɛ pistis kyerɛ sɛ Nyankopɔn wɔ gyidie yɛne pistis ase kyerɛ gyidie obi a wɔne gyidie obi a wɔnyɛ gyidie no yɛfrɛ no pistos na so deɛ wɔgyidie no yɛfrɛ no pistos obi a wɔnyi nie no yɛfrɛ no pistos ogyidi ne yɛ pistos monim sɛ yɛwɔ nipa bi no mu yɛwɔ twerɛsɛm bebree no na wɔtwerɛ Kronkron mu a ɛka sɛ Onyankopɔn ɛyɛ pistos anaso Nyankopɔn ɛyɛ ɔno ɛwɔ gyidie yɛnkenkan Tagalog kasɛm no ɔma nkyerɛ aseɛ yie Brafo kasɛm no yɛkyerɛ aseɛ yie sɛ gyidie ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma ebi ade wɔkyerɛ aseɛ mpotwi kasɛm korɔma nkyerɛ aseɛ yie am sɛ Nyankopɔn yɛ ɔnokwafo Twerɛ Kronkron sɛ Nyankopɔn wɔ gyidie ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma
Twerɛsɛm dodoɔ no akeka sɛ gyidie ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma. Mpo reverse standard twerɛ akokwa sɛ gyidie ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma. Wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie. Na wana wakeka sɛ wɔ Nyankopɔn ne gyidie. Ɔmo asesa Nyankopɔn ne nsɛm a sɛ gyidie ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma. Ana wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie. Ɔmo asesa ma bɛ ne Nyankopɔn yɛ nokwafoɔ. Ɔmo asesa no ɛde nokwafoɔ ba abɛhyɛ hɔ. Tagalog kasa mu no de tapat ana sɛ Nyankopɔn di nokorɛ. Ana wɔ Nyankopɔn yɛ nokwafoɔ. Na so kɔ Tete Twerɛ Kronkron mu a Tete Twerɛ Kronkron de yɛn nsa twerɛ yɛ no de wɔtwerɛ no wɔ mu wɔ no sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie. Ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma. Gyidie ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma. Wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie. Wɔ Nyankopɔn ɔwɔ gyidie. Greek kasam no wɔtwerɛ sɛ pistos or theos. Ang Diyos ay mananampalataya. Ang Diyos tinalin sa Tagalog tapat. Tingnan natin sa iba. Ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma. Ɔma yɛn kenkan yɛ wɔ kasa ɛnkyerɛ aseɛ ahodoɔ mu. Visaya ne kasa mu so ɔma nkyerɛ aseɛ yie. Kapampanga ne kasa mu saara. Kapampanga ne kasa mu no ɛne ɛtɛdeɛ no ɛmmɔ abira. Ilokano kasa mu nso wɔ. Ano so yɛn nkyerɛ aseɛ yie. Bikolano kasa mu nso wɔ. Ano so ɔma nkyerɛ aseɛ yie brother Eli. Elegano no kasa mu nso wɔ. Ano so yɛn nkyerɛ aseɛ yie. Pangalatok kasa mu nso wɔ. Ano so yɛn fom so wɔ. Mama yan kenkan Roman fo ngumeti miyensa nchemu miyensa. Wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie. Sɛ bo ano kasam no ɔma nkyerɛ aseɛ yie. Mpo kapampanga ne kasam so ɔma nkyerɛ aseɛ yie. Ɔmo wie firi wɔ Nyankopɔn mu nkyɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmbɛgye di sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie wɔ Ilokano kasam. Brother Eli no nso yɛ mfom so. Bikolano kasam. Ano nso yɛ nkyerɛ aseɛ yie. Elegano no kasa mu ano so yan kyerɛ aseɛ yie brother Eli. Pangalatok kasa mu ano so man kyerɛ aseɛ yie. Brafo kasa mu ne tene. Na sɛ ebinom anye ani yɛ one gia one in bɛma Nyankopɔn gyidie adane hunu ana. Ɛfiri sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie. Ɛno nti Korintofoɔ nwoma di kan ti baako nkyɛmu 19 no gyidie ahyɛ wɔ Nyankopɔn ma. Wɔ Nyankopɔn a wɔnam ne so afrɛ wɔn akɔ ne ba yɛ na Awurade Yesu Kristo ayɔnko frɛ mu no yɛ wɔ gyidie. Wɔ gyidie. Sɛ ɔbɛkyerɛ yɛn ase paa, ɔbɛkyerɛ aseɛ yie paa ɛsɛ wɔ Nyankopɔn a wɔnam ne so afrɛ mu akɔ ne ba yɛ na Awurade Yesu Kristo ayɔnko frɛ mu no wɔ gyidie. Wɔ gyidie. Ɛno tɛ wɔ Nyankopɔn frɛ wo. Nyankopɔn wɔ gyidie wɔ wo mu nti na wafrɛ wo. Yɛn ti ho adanseɛ sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ gyidie wɔ nipa mu nti na wafrɛ nipa sɛ ɔmo mmra mɛsom no. Wafrɛ nipa sɛ wɔmmra mɛsom wɔ gyidie sɛ nipa bɛtumi asom no. Na sɛ binom mpɛ sɛ ɔmbɛgye adi a ɛnyɛ sɛ bi a saa nipa no nti wɔ Nyankopɔn gyidie ada ne hunu. Ana Nyankopɔn gyidie ɛnyɛ adwuma bio. Ana Nyankopɔn gyidie asɛe. Na sɛ binom anye ani ɛ wɔn gye a wɔnye inni no bɛma Nyankopɔn gyidie ada ne hunu ana. Na
Yebema Nyankopɔn gyidie da ne hunu. Se bi no ma nye ni a. Nyankopɔn gyidie bɛsɛ ya na. But ayete wo Nyankopɔn frɛ nipa ne sɛ wagye di wa rehwehwɛ ni ahotoso wɔ ni mu wo gyidie wɔ nipa mu sɛ nipa betumi asa afata na no ntia wo frɛ won. Wa frɛ won sɛ wo mra maso no betumi aye nipa papa de kyerɛ Nyankopɔn wɔ gyidie. Ɛwɔ sɛ wo Nyankopɔn na hunu nipa wɔte sa. Na hunu Abel. Wa hunu Noah akoma mu Abraham akoma. Sɛ ni esie biara ɔmogye wo Nyankopɔn di. Ɛwɔ rehwehwɛ mu ne gyidie wo Nyankopɔn mu. Wo Nyankopɔn na hunu nipa wa no sɛ fata. Ɛno ntia wɔto wa so frɛ nipa. Na kwa asɛm wɔ mu ne sɛ kɔpem asomafoɔ no apɛn so impo Judas Iscariot wo Nyankopɔn frɛ no. Sɛ ɔbɛma no wakwanya. Ɔfrɛ Judas Iscariot sɛ wɔmmra no wɔma no wakwanya. Na ɔno nso tumi asa afata wo Nyankopɔn anim. Wo Nyankopɔn yɛ saa. Avese wo Nyankopɔn wɔ gyidie sɛ nipa betumi asa afata wɔ n'anim. Ye ne botaye nto wɔ bɔ nipa. Avese wo gyidie sɛ nipa betumi asa afata wɔ n'anim. Obetumi ne maka ne ho akɔ na henie mu. Wa oso nipa gyidie wi a wasa afata akɔ Nyankopɔn na henie mu. Na wo Nyankopɔn wɔ gyidie. Wo Nyankopɔn wɔ gyidie ti na ye ne mu nyina asie. Said the Greek asamnosie. Aya pistos or theos. Just say when Yankopon Gidia Shanama. When Yankopon was Gidi. I don't tell what Frawono. I don't tell America so for so makasa when Yankopon Gidia. Omo yem from so say when Yankopon to me and Nyinaa hunu. Da bi wa hunu gidie wo betumi afiri bibia wontumi hunu omu. Na kwasem wo mo nso de asomafo ne mpo hunu ye ne yade ye nwanwa pi. Anu ntia wa no mu gidi. Omo de wona koma nyina gidi pepepe ne frese wa no mahunu. Omo de wo mo nsa kan ye. Omo de mo nsa kan dance ye no. Oba yan ken kan Yohana ngoma di kan eti baako ntemu baako. De wo free fiti ase de ye hunu o de wo free fiti ase de yati de ye nani ahunu de ye hweye na ye de ye nsa kaaye won kwa asem no ho de ye hunu na yati no na ye ka kire mo nti wo hunu wo mo de wo nsa kaaye wo mo de mani wo hunu ye ya di won gidie hu adanse ewo enyina so a mu yedene esene de wanu mahunu no mo de mo nsa som no mo tiye ne ntida eno ntie nuan ma wose ye Twerɛ Kronkron di se wo Nyankopɔn wo gidie na de di hu adanse se wo Nyankopɔn wo gidie ne se wo Nyankopɔn innyai se obefrɛ nipa wo Nyankopɔn frɛ se nipa ba gyen wadi wo Nyankopɔn suro o wo gidie se enipa betumi asesa enipa betumi agyen wadi afisa gidie hye wo Nyankopɔn ma wo Nyankopɔn wo gidie se enipa inni ne nhwamo wo Nyankopɔn wo gidie se enipa besom no akɔkɔpoma wi ebiti se Samson ebiti se Abraham ebiti se Jacob Abraham no madifo no wo Nyankopɔn wo gidie wo wɔn mu nyinaa mu wo Nyankopɔn wo gidie se tuatefo yi esa kira kura no omunyi ne nhwamo wo Nyankopɔn wo gidie se ye betumi ababaye ni papa wo Nyankopɔn wo gidie se nipa betumi anya dankwa wo Nyankopɔn wo gidie se nipa betumi asa afata wo nanim je ne gidie wo Nyankopɔn nya nipa mu yimu Nyankopɔn nya nipa mu anim hwɛ mama yanken kan Yakobo ngoma ti ba ko nti mu mienu James 1 verse 2 many anom Nyankopɔn mo ma Nyankopɔn ne Yesu Kristo gidie no enie mo ma nipa mu anim hwɛ ne ye na Awurade Yesu Kristo ye ni mo nyamura no gidie ni afira enu anom Nyankopɔn nye nipa mu yimu kasa wo
So what did you already Yesu Christo munasana? I said, many anom mama nipa animushɛ na yen erade Yesu Christo yen munyamura no gidie inni efra Yesu Christo nya nipa mu nyimu onye nipa mu animushɛ na se birim ye nipa bɔne fo na se mpo Matthew oye toji ni krampo no a na se mpo Mary Magdalene yo ba bɔne krampo a Nyankopɔn nya nipa mu nyimu yene Kristo gidie yeso ne Nyankopɔn gidie yene Awurade Yesu Kristo agya onye nipa mu nyimu mama yankenkan asomafo ne nyumati du anchemu aduasa nan na Petro buye na no ka se no kwemu na makunu se wo Nyankopɔn enhwɛ onipa anim makunu Sadia Kristo didie enye nipa mu yimu no saaro so na wo Nyankopɔn so a wo sua omo nyina ye pɛ agya ne waba mo nyina kuta didie koro Kristo ono de wo kunu no wagya ne mu na wo sua agya no ye ne nhwɛso agya ne Awurade Yesu Kristo nhwɛso Yohane ngoma etinum anchemu dunkron ana Yesu bua se won se mereka matra mo nokure mu ampa ara se baba no ara intimi monitoring efese bribiara ono ye no eno ara na waba no enso ye magunu hweso no magunu nyina so no magunu kwan no magunu ade a Kristo hwesia Kristo hwe da ne sia no bribiara ne wa Kristo ya eda ne nyeye omfiri wono ara ne pemu nya bribi do bekunu se eda no ye no ene bi ne wo ye wono so ya de kro no a da Onyankopɔn nya nipa mu yimu afisa ye ne Onyankopɔn gidie na enipa fra ne se Onyankopɔn na so yo ohie ni krampo a Onyankopɔn fra nipa Onyankopɔn nya nipa mu yimu na so yo ohie ni o wo yo adefu o wo ya kwa wo yo adesua wo ya hwan mpokra no a ene Yakobo gidie mama yankenkan as many anom tetamu wo ye ne Awurade Yesu Kristo gidie nti momba ye ne Awurade Yesu Kristo animonyam wura no gidie yankenkan many anom momma enipa ni muhwe ne ye ne Awurade Yesu Kristo ye animonyam wura no gidie inni efira monkayo ase many anom mo emma inipa ni muhwe ne yen Awurade Yesu Kristo a oye ni monyam wura no gidie ankasa do ye ni monyam wura mu gidie ankasa ni monyam wura no mu gidie wose ni monyam wura no gidie ti Yesu wo gidie Yesu Kristo gidie kuta ne se wonye nipa mu ani muhwe wonye nipa mu yiyimu o wo gidie wo nipa mu eno ntie nuanom ensoro foforo ne asomukua hoduo mu ne yenka Roman fong metiba ko chemu duinson every say emuna woyi Nyankopɔn tene ne adifri gidie mu ko gidie mu mama yenka ne brafo kasa mafri say emuna woyi Nyankopɔn tene ne adifri gidie mu ko gidie mu wahunu efri gidie mu ko gidie mu gidie ni Nyankopɔn mu ne fire manko ne de maawo eti se de Nyankopɔn tie biara wade ama Kristo no Kristo so de amayen eno nti asema se firi gidie mu ko gidie mu no benya abam firi gidie mu ko gidie mu wan mu na gidie hya ase firiye Onyankopɔn na gidie hya ase firi ni mu sawo so na se firi ni mu onyam kwa ni mu onyam mu mama yanken kan Korintofo ngoma dikan
etimi nsanchemu dunwɔtwe. I say Korintofoɔ nwoma ɛtɔ so mmienu etimi nsanchemu dunwɔtwe. Na yɛn nyinaa de yɛn ani a aso da hɔ hwɛ Awurade anim onyam no sɛ wɔhwɛ ahwehwɛ mu na wɔsakyera yɛn kɔ suban korɔ no ara mu firi animuonyam mu kɔ animuonyam mu na yɛn efiri Awurade honhom no ara. Anonti ehemfa na animuonyam firi ɔwɔtɛ ne Paul sɛ na efiri suban korɔ no ara mu wɔ suban korɔ ara mu firi animuonyam kɔ animuonyam mu ya mo nipa wɔ Nyankopɔn suban so sɛ ne nsa so a ne nsa so mu ana ne sɛ ntina wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ wɔdan n'animonyam adi wɔ nipa bu nti efiri gidie mu efiri hwan animonyam mu efiri wɔ Nyankopɔn animonyam mu wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ wɔhyɛ ne manfoɔ so wɔ animonyam ɛno nti efiri animonyam na kɔ animonyam mu efiri animonyam kɔ animonyam efiri Nyankopɔn animonyam mu ɛbɛhyɛ ɔsɛ efiri wɔ Nyankopɔn mu na afei aba nipa so wɔ Nyankopɔn animonyam hyɛ wɔ nipa mu ɛno nti atwerɛ kronkron sɛ Romanfoɔ nwoma eti baako nkyɛmu 17 ɔsɛ efiri sɛ ɛmu na wɔyi Nyankopɔn tene ne yɛ di firi gidie mu kɔ gidie mu efiri gidie mu kɔ gidie mu asama se free animonyam kɔ animonyam na hyɛ se free wɔ Nyankopɔn so efiri animonyam kɔ animonyam mu efiri gidie mu kɔ gidie mu efiri Nyankopɔn gidie so kɔpem Nyankopɔn ne mamfoɔ gidie so efiri gidie mu kɔ gidie mu efiri Nyankopɔn gidie mu kɔpem Nyankopɔn ne mamfoɔ mu gidie mu efiri Nyankopɔn gidie so kɔpem enipa wɔgye Nyankopɔn die no gidie so efiri Nyankopɔn anim wonyam kɔpem nipa wɔgye die ne wonyam yɛne adeɛ wɔ Nyankopɔn pɛ sɛ wɔde medipa ɛno te obribi wɔ twerɛ kronkron no ma yɛfrɛ ne sɛ efiri gidie mu kɔ gidie mu efiri anim wonyam kɔ anim wonyam efiri sɛ gidie papa Nyankopɔn kyɛn ne fire de di ho adanseɛ ɛyɛ Yuda nwoma mama yɛn kenkan eti baako nkyɛmu mmiɛnsa adɔfo ɛnam sɛ mɛrebɔ mmɔde no nyinaa matwerɛ nkwagye a ɛyɛ nyinaa deɛ no ho asɛm mabrɛ mu nti ɛhia me sɛ metwerɛ mebrɛ mo na mede matu mo fo sɛ mompere gidi a wade ama hoteefoɔ prɛko no mo hyɛ no nso na anuanom ɛsane gidi a wade ma yɛti hɔ na ma nipa gidie yɛ wɔ Nyankopɔn na ma gidie ade ti na wɔ Nyankopɔn ma gidie firi sɛ wɔ Nyankopɔn wɔ gidie Nyankopɔn ka ne gidie akyerɛ yɛn efiri wɔ Nyankopɔn mu wɔ Nyankopɔn ade ma hoteefoɔ ne prɛko adanseɛ no wɔ Yakobo nwoma ti baako nkyɛmu 17 akyɛdeɛ pa ne akyɛdeɛ yɛ pɛ nyinaa efiri soro na efiri han agya no nkyɛn na ɛba akyɛdeɛ pa nyinaa ne akyɛdeɛ yɛ pɛ nyinaa efiri soro na efiri han agya no nkyɛn na ɛba ano nti sɛ gidie ɛyɛ akyɛdeɛ pa deɛ a sɛ gidie yɛ akyɛdeɛ edi mu deɛ a ɛne wɔ Nyankopɔn nkyɛn ne fire agya no nkyɛn ne fire monkae sɛ gidie papa gidie di mu efiri soro efiri han agya no nkyɛn na ɛba na akyɛdeɛ pa no mu baako ne akyɛdeɛ yɛ pɛ no mu baako yɛ gidie mama yɛn kenkan Efisofoɔ nwoma
etimienu anchemo watwe na adom na wode na mugidie so wagye mo nkwa emfre mo ara eye nyankopon akyɛdeɛ mogunu gidie ye nyankopon akyɛdeɛ akyɛdeɛ papa biara akyɛdeɛ ye pe biara akyɛdeɛ di mu biara efiri soro na eba efiri soro na eba efiri ha ye gya no nkyɛn na eba gidie mapa gidie papa firi wo nyankopon nkyɛn na gidie papa be ni gidie a eye gidie nye nipa mu yimu na nipa mu anim hwɛ je ne gidie papa no ye ne gidie wo Kristo mu onye nipa mu yimu onye nipa mu anim hwɛ enu ntina wo nyankopon firi nipa su nyina ofiri nipa kuya wodo nyina sɛ ne gidie o wonti onye nipa mu yimu wo nyankopon nye nipa mu yimu wo nyankopon gidi sɛ na sɛ nipa no nipa bɔnefo okura mpo a sɛ nipa ni so won ko suku kura mpo a Onyankopon wo gidie se nipa ne betumi ababa ni papa ne wedebem Onyankopon wo gidie se nipa ne betumi ababa ya kronkron Onyankopon wo gidie se nipa wa fra no wo betumi ababa ya ni papa Onyankopon wo gidie se nipa wo ye hiafo baginu benya gini mu gidie na so omo nyi Nyankopon die no Nyankopon gidie besa ya na da bida Biti se hwan Judas Iscariot wanyi Nyankopon ni Nyankopon awu ni gidi ya se da bi Hemenius ni Alexander mu omo so tie we Nyankopon ni Yakopon frɛ won ma obete we Nyankopon so atua no Nyankopon gidi ya se ya na da bi o Nyankopon nyamfum so o Nyankopon frɛ won ma frɛ ni paso mra mesom no mo gunu asafo a da biara wobɛma nkrɔfo nuro kwa ne enyi sika e won sori bi won mu sika bebre na so o man kasa safo man da kwa ya ma wo ye be ye wa da ye so na asa ma traffic ati kuro mu ho da biara a so na koro pa no bre biara ni ho a ya nya mfa nche nyonko ni pokwa ne nyina ya da che nyonko ni pokwa na ya de yi ba yi ya sie ba bi mpa ma wona wonya ya de ni bi na nkurase nipa tumi mfiri won ma e ko won ko hwe wonum ama wonum ne na fise de enti ye ni se eni kwase ye nipa mu yimu papa yo ya papa enye nipa mu yimu wo papa yo mu eno ne ye gidie ye ne gidie wo Nyankopon de amaye na se nipa ne nya wonua onye ya safo ba kura mpo omu ne asafo ne mpo kura ye wo mo papa eno ne ade wo se ye tie se hwehwe asafo ya mabri biara kwa sukunta ade computer ngoma wahunu bi ana suku ansori dodo na tete suku so mu suku fisi board ndende asori na si asori no wesi ayare sabia so asafo ma ntumi nko enkoja yarehwe ye mfa ncho bedu sika ne biribia gi se wutua se adakutafo no hwe wa mo nyu kapre na se odokutani no ya safi mu so odokutani no onye wonua wa asafu na so watena ya resabia ni hweye na mom asafu na ya resabia de yentie sika enuro se behwe wo sempo ahwehwe ni wa de kenkan ye ya de mandi pakwa no ne ade asafu na ye frese yensa ka gidia efiri wenyan se yenye nipa mu ani hwe eno ne ye titi o ma ye kenkan adisam etidu na ye yade ya sa asofo yi a o ma ya homasofo hantanfo ntumi mpo wo Nyankopon na ma Kristofo gidie Nyankopon mu na firi Kristo nso enya ne gidie efiri na aja nchen mama yanken kana disam eti du na nchemu dumienu aha na wotefo bo asetowo wona wokura Nyankopon wahyede ne Yesu gidie mu no
Yankin Revelation 14:12. Ehana wotefo abo asetowo. Wona wokura Nyankopon na hyede ni Yesu gidie mu no. Baguno. Yesu wo gidie. Dente Yesu Kristo wo gidie ni service wa papa wo gidie. Everse wo se wore nya biribiara wo hunu no wagya no nkyɛn. Ano nti. Onya ne gidie firi agya no nkyɛn. Na saa gidie no Nyankopɔn de ama yɛn saa kyɛde. Sɛde afise fong metimi enu nkyɛmu wɔtwe no se. Gidie mapa gidie yɛpɛ efiri han agya no nkyɛn. Ampa eye gidie yɛpɛ. Nyankopɔn gidie yɛpɛ. Yakobo ngometimi enu nkyɛmu ade ne mienu. Afa wo hunu sɛ gidie na yɛ ade na gidie na ma ne nyuma ne wie pɛyo. Yakin kan watagalo kasa mase wogunu se ni gidie ni nyuma na ye ade na fri enyuma no mu na gidie no wie peye. Gidie mapa gidie wie mu de gidie ye peye no tese Kristo gidie eye gidie mapa eye gidie dimu ye ni agya no gidie awose Kristo mu na agya oba no so nya ni gidie fri se twera konkon se achade pa ne achade ye panyi na afiri soro achade pa ne achade ye panyi na soro na afiri han ye gya no nkyɛn na eba ono na adane ye sunsum ne nsakira ye eninimu gidie mapa gidie papa gidie ye peye eya achade afiri soro ode ma awrade Yesu Kristo o ma yen a Kristofo saa gidie no bi gidie a edimu gidie ye pɛ no ama ye ne so bi eno nti ebetime de yense ma ba na wie ye wotwera kronkron nyansa sem no na twera kronkron nyina soa mu Nyankopɔn wo gidie anu nti na Nyankopɔn watumi ama ne ba no gidie na gidie wode ahye ne ba ne mu no eye gidie ne gidie ne se wonye nipa mu anyimu wonye nipa mu animhwɛ ohwɛ aya FILIPINO kasa nkyerɛ ase ahodo nyina ya kyerɛ ase yi o ma yɛ nkenka na ti du na nkyemu du mienu Yesu Kristo gidie wakapampanga ni kasa mu no o ma nkyerɛ ase yɛ mfomso na etwase wakase ikolano kasa mu ya kyerɛ ase yi sɛ Yesu Kristo gidie wadi sa ngoma no heligero no kasa kapanga sinanse kasa mu sahara Yesu Kristo gidie afemo hwe wona wo twera kronkron ase se yakasa efri agya Nyankopɔn a wo mpeso mo betwera agya Nyankopɔn na so ba afa Kristo na fa mu de o mama ho kwase Yesu Kristo wo gidie asa fa agya Nyankopɔn ye mpese betwera se Yesu Kristo na agya no wo gidie se Kristo wo gidie ati ase se o ba bi efri bae efri mfa Kristo gidie sha ase ewo Nyankopɔn mu na ene dodo no anyi ni se wo Nyankopɔn wo gidie na so wo twera kronkron no mu na eni bre mama yanto homo nyom ba ko ye wi a ya bompa ya ma wi aso ne amanse nyina
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will Razon was beset and Abonnia humanity. by and sworn home come were a yemri, my boy and cock baba any possible. A moon and a pabasariatia 1 home. It's a near for the pair. Ne to me who come no about for our person where DWUAMDIE wanted. Now, Yadwa who wanna come Baba Abaje and the Papa Pem Elqua everyone same. Every Viasia Fanagina. Yasha say you couldn't send your name, Marco, the Akana Yamanukua, a chat yen who share. Now, you could know Bonnet Emerald Swore and Marina. Nandy Pasha see a party. That's when you be. A blossom say ya bay a barco. Now your brain was a for radiating. Mama, nhwehwɛ. Ne yankwa yanko to gentleman fire and ko to serento your what to miss or budget and quite free our money. A war a via see and some near our money a was through honum. Mama yan frog when yanko pon trade and pony, son yamma na yanma and menti. Ne a via simutima muni biara wa hwehwɛ and that's one and quagie. A yatime ya smudie wa yakuma mu. Nene daswa a boroso. Amanukuno and the perform in nature. And a mamma man, young Kunipa. Mamma, Jensi, Yakoma, near Mompaye. Manalangin po tayo, mga kapatid. Mama, I am Mompaye, you know. Panginoon, naming Diyos, amang dakila, kagalang A rate in young coupon. sa lahat. Sa pangalan po, Aja, ng iyong bugtong na anak, Crediampon, Utumufu and Wakasi, salamat, Ama, our sa isa pang Wadaba Chronodim. ito, na kami Aja, ayan and this op. ng Sawa Maya na Quenya at say. upang What maging mga mata, when some cron, katotohanan, magkaroon say a baby in any taong Amayakuno no Korean. lakas sa pandaraya, Ajaya da was a sawa Maya na Quenya mga turo sa amin, to say, Ganya free upang kami and our dam matuto ng iyong daan, makalakad na kasang-ayon ng iyong away a tron enter mabuhay kami, Ama, away Remun we free araw yen mu. kakaloob Yetumi senior wa kwan pa sa paglakad a yawa kwan ng iyong na yetumi atnase sana and na dodo a wode be mayen na yetumi kinig sa oras na ito, ayawa pedie lalo na esrawo se shroye gina wana wutie wansem kaaway, ankanka ya ho kaluluwang binibigyan na ye na tamfunu mu nyina so ka ho makarating sa akra biara ang katotohanan. Sana awaman wa kwenya ang ating sade beya puso, obetumi atie wo nokore no kaming lahat aja yesrawo se kenya yakoma loob sa iyo, sade beya ye gina ye betumi anya gidie sa kasamaan na ya sachura aba wonchen pagsikap na yetumi yi na magawa ye ho wafiri bone mu itinuturing ya bo ye ho motene se ya beye enipa wansam etretre ye no na yesrawo se salamuhan namin, yadofo nti higit sa lahat, para sa kaligtasan ng abra waka ye ho da biara no bago man lang na mprepi no panahon, isana ye nakra nkwaje nti hininga, yenimisa sana bra ne beso no na yakoya ho magiye mu no esrawo mayentumi nye pagkakataong botaye nti ya sa sanglibutan, womayen enkwa sana maawa ka ane yakwenya sa yentenas mayenwie ne nyina yo ansana ye firi wiase mu akro dapat sa iyo yesrawo se hunu akra nyina ang gawaing ito, Ama, upang wapese wasafata wo wani nyina mobo kapwa-tao yesrawo marinig ang iyong katotohanan na masafiso edru yenyonko nipa bebre sa ama masasabing wano ntumi ntie wo nokre ito. Sana, Ama, patuloy mo po kaming na tuturan
wɔn mɛtumi anya adwenesakyerɛ firi kwan bɔne mu. Awurade, ɛsrɛ wo sɛ to wɔ so na bɔ yɛn ho ban. salot na lumalaganap. Marami na po ang Wɔ ɛberɛ a yɛte mu yi, ampa sɛ ɛyɛ nnabɔne, maraming may mga yɛwɔ yɛadawa wɔ hɔ, dodoɔ no a na wɔn ani da so wɔyera, dodoɔ no a ɛna wɔdi hia. Nnipa bebree no a na wɔyɛ adeɛ. Ɛsrɛ wo sɛ tena wɔn nsa na sɔ yɛn nyinaa mu. makapangyarihan Saa sa lahat deɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atena tatakbuhan sa lahat ng sandali. ɛne da soɔ. Samantalang Yɛ mu sɛ Onyankopɔn Twɛdeɛ mpɔn bi te ase. Ama Ɔno nkyɛn na aborɔ yi na ɛbɛtumi adwane akorɔ. ang aming Na ɛberɛ a kaya't kapalaran. yɛba bɛgye yɛn ho Sa pangalan ng Amen. aming tagapagligtas. ana yɛkɔ yɛn ho megye berɛ tiawa bi yi no. Yɛgyaa yɛn kwan ne yɛn hyɛberɛ nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛda wo ase wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Na aborɔ yi na mama yɛn nsa nka wɔdɔ ne nhyira firi yɛn Agya wɔ soro nkyɛn. Adom, nkwagye ne ayaresa firi yɛn Awurade Yesu Kristo. Na Honhom Kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛntena yɛn nyinaa akoma mu sɛseɛ ne daa nyinaa. Amen. God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Panginoong Kristo. Ano po ba ito, mga kababayan? Pag-aaralan natin ano ba ang mga utos ni Kristo, mga aral ni Kristo, aral ng Ebanghelyo na para sa ating panahon. Kasama ba rito ang pagbibigay ng ikapo? Ang Santa Senang may abulo yan? Kasama ba rito ang pangingili ng Sabado? Doktrina ba ng Panginoong Kristo na bawal ang baboy, hipon at iba't iba pa? Nanyayahan namin kayo ng isang buong taus-pusong paanyaya na sana'y pagbigyan ninyo, mga kababayan, kung kayo po ay mayroong pagnanasang makaalam ng mga aral na tunay na doktrina ng ating Panginoong Kristo. Mag-uumpisa tayo mula sa February 22, 2021, alas 7 ng gabi sa Pilipinas. Magandang araw po sa inyo lahat. Muli po namin kayong inaanyayahan para sa ating isasagawang mass indoctrinations ng Ang Dating Daan. Ito po ay ating pasisimulan sa February 22, 2021, araw ng Lunes, ika-7 ng gabi. Umaasa po kami na makakasama namin kayo upang mapakinggan ninyo ang doktrina ng ating Panginoong Jesucristo. Magandang araw po sa inyo lahat.